mesrem na mo hu me mobo na de asibia no Awurade encheche more na the mesra busuafo no two side no se mo encheche more Awurade nhye mo den Awurade mama ho den mesra Ghana fo nyina se omo nso asofom ewo Ghana anywhere se nyina mompa abusuafo chew emame I can't explain myself mean to me explain me ho asam na atome no bedwina ho ansisi so na so ama me ni ahode a me de be so biom enti mesre busuafo nyina I'm begging the family, the entire family, say monchiche more Awurade mama ho den Awurade ensustain mu Awurade mamu daka